Nehemiah Chapter. Na Sambala te se yereto ofasuo no ne buhuri na onya abufuo piipa na odi Yudafo no ho few No kano ni nuanom ne Samaria tumfo no anim se ede na Yudafo betebetefo yiri yoyi wo ma won kwan obeba afode obewie no na ara obenyanyane abo no afiri nkunkum abo akwaku a ahyehye no mu na Amoni Tobia ogina ne nkyɛn no ka se de oreto impo se kokobo fra obebubu abo afasuo no tie ye Nyankopɔn se ya bɔ adapa na dane won ahohora bu a won atifi na fa won yɛ saasede no mumfa asase so na nkata won amumuyɔ so na won bɔne nso ma won pipa no wanim na wafu bo abantofo no anim na yɛto ofasuo no na wotoatoa ofasuo no nyinaa koduru ne fa so na ɔman no nya akomapa de yoe na Sambalat ne Tobia ne Arabifo ne Amonfo ne Asdodfo no te se watoatoa Jerusalem afasuo no ahyia no afiri ase retuatua ntokuro no wɔn bufu se na wɔn nyinaa kwa apam yɛ baako se wɔrebɛne Jerusalem ako no ayɛ no sakasaka na yɛbɔ ye Nyankopɔn paye na wonti yisisi awemfo awia ne anajo won anim na Yuda kan se ne so asoafo no ahoɔden so ahwan nkunkum abo no nso dɔɔso enti yɛrentumi nto afasuo no na yɛn ahohiahiafo no kan se moma wonte na wonhunu kosi se yebedru wɔ mu akuku wɔn ama adwuma no to atwa na Yudafo a wotete won ho no firi nkuro no nyinaa mu bɛka kyerɛ yɛn bɛyɛ mpredu se wɔre pam yɛ ho apambɔne ɛna mede nipa sisi aseɛ hɔnom ofasuo no akyi de ɛhɔ da hɔ no na mede ɔman no sisi sɛdeɛ wɔ musua teɛ wɔde wɔn krante ne wɔn pia ne wɔn tadua na mekɔhwɛe na mesɔre na mese makoma ne mpanimfo ne ɔman no nka yɛ sɛ munsuro wɔn Erade kɛsia ne ho yehu no mmom na monkae no na monkoma mo nuanom ne mo mabarima ne mo mama ne mo yerenom ne mo afie na yɛn atamfo no tee sɛ wabɛka akyerɛ yɛn no Onyankopɔn ma wɔn agina no yɛ ɔkwa na yɛn nyinaa sane ba ofasuo no ho kɔɔ yɛn adwuma so na efrida no memranteɛ fa fra mu yɔ adwuma na wɔn mu fa nso kurekura mpia ne akyɛm ne tadua ne amiade mu na asafohene no gyina Yuda fie nyinaa akyi wɔn a wɔtoto ofasuo no ne wɔn a wɔsoso ne soa ne wɔn a wɔsoasoa wɔn no wɔde nsa biako reyɔ adwuma na wɔde biako kura dadeɛ mu na wɔn a wɔto no nyinaa bobɔ wɔn krante wɔ wɔn asene na wɔde reto na ntotorobɛnto hyɛmfo wɔ me nkyɛn na mese makoma ne mpanimfo ne ɔman no nka yɛ sɛ adwuma no dɔɔso na emu tre na yenso ya papa yemu ofasuo no so onipa ne yonko ntɛm ware enti ba biara mo bɛte totorobɛnto nka no ɛhɔ na mommoa mo ano mehyia yɛ nkyɛn ye Nyankopɔn bɛko ama yɛn saa na yɛyɛ adwuma na wo mu fa kurekura mpia firi adekye kosi sɛ nsromapue nso brɛ no ara mu no mese ɔman no sɛ onipa biara ne somfo na Jerusalem na wɔnyɛ yɛn awɛmfo anadwo ne adwumayɛfo awia na mene me nuanom ne masomfo ne awɛmfo a wodi makyiri no yɛnyi yɛn taadeɛ obiara kura ne dadeɛ